Yeah, only mind man and free I am yɛka atena na yɛka kɔnkɔnɔ yɛka kɔnkɔnɔ sɛ na yɛka asante yɛ wɔde ne yɔnko ɛyɛ ɔkuto tutu di kan ɛde aduro ɛtete wɔn asante man ɛma wɔn asante man ɛde abɛbi tutu yɛ yɛ akɔnkɔ da ɛwɔ mɛsɛ ɛma ne nyinaa ɛde kɔnkɔnɔ ti a wɔde asante ɛde ti yɛ de man no wɔn ɛna wɔn tutu ɛyɛ abrante sɛ kodi aseɛ nneɛma bebree akɛkɔɔ soɔ ɛkuota ɛyɛ ma wɔ hɔ noma na ɛtwa yie na ɛso sante na kofiri mu wɔbɛ ɛtoatoa ɛsiesie ɛma ne nyinaa ɛyɛ sɛdeɛ ɛsɛ ɛno nti wɔde ɛban ɛto hɔ sɛ nabra yɛ ɛyɛ wɔ no na ɛnɛ anasɛ kɛseɛ na aha ɛyɛ dɛ bi yɛbɔ pasa nti ɛde yɛde kɔsi kɛkɛre to bɛkɔ so aha no biara ne sisa bɛyɛ kɔkɔ ne mu a yɛbɛkɔ ato sae ɛde akyerɛ sate no yɛde ne nyinaa ɛbɛto akɔmfoɔ agya na bɛso akɔmfoɔ ɔmu ɛwɔ bi ase de bi mu akɔmfoɔ deɛ mu akɔmfoɔ deɛ mu akɔmakɔm ɛdu ahodoɔ and also money